Yɛbɔ mpae. Ɔkronkron yɛbɔ mpae da was sɛ ɛnɛ nso ama yɛn ho kwae sɛ yɛmfa asɛm mmerɛ nkurɔfoɔ. Ɛsɛ sɛ ɔbɛma wotumi ɛne ahoɔden adi nsɛm yi akyi. Na enkosie no na nhyira obi biara brabom. Ɛda was ɛwɔ ne Awurade Yesu din mu. Amen. Amen. Nyankopɔn ase sɛ Awurade ɛho yɛ mmɔbɔ bio na ɛnɛ nso ɔnam n'adɔm so na afei wɔsi yɛmfa n'asɛm kronkron nso mmerɛ mo. Ɛmo ankasa mo nua ɛne mo dɔfo Apostle Kwatin nie, the bride of Christ, ɛna mo te yɛn kan. Ɛnɛ nso no bɛkɔ so akasa kyerɛ yɛn ho ne tutu yɛn ho fo. Na megye sɛ ɛnɛ nso nkyɛnkyɛn na ɛbɛboa yɛn. Nipa bebree no a na abusa me ho asɛm a na yɛ sɛ ne deɛ de baako bi ɛbɛtwa mu na timi aboa. Ɛnɛ no asɛm tini ne sɛ worshiping on Sundays. Another Sunday worshiping on Sundays. Kosiada asɔre. Another kosiada ɛsom. Yɛsom kosiada. Ɛnɛ yɛsom kosiada yi. Ɛnɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ bebree attending church on Sundays. Is this sin? Ɛyɛ bɔne sɛ onipa ɛbɛkɔ asɔre kosiada ana? Ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ mmarato. Na etia Onyankopɔn mmara na etia Onyankopɔn hyehyɛ kosiada asɔre korɔ ɛyɛ bɔne a nipa kɔ asɔre kosiada a ɔyɛ bɔne atie Onyankopɔn ana anaasɛ entia Onyankopɔn. Ya na yɛhɛ na mpɛ Sabat ho asɛm ka bebree bi sɛ ya na ɛgye mmerɛ papapapapa so ɔka sɛ ɔbɛka homeda ho asɛm a ɛgye mmerɛ bebree na nso bi nipa bi pa bebree no a na ebi ɛta busa me ho asɛm a sɛ ɔmonta ɛnteme nka sɛ bi a Sabat koraa maka ho asɛm bi. Na nti wɔn busa me sɛ ebi a Sabat koraa no homeda no ɛda bɛn na apamoforo mu nso no ɛyɛ adwuma. Sabat yankasa apamoforo ɛbrɛ so yi ɛyɛ adwuma na ne nyinaa no ya na maka sɛ ɛho asɛm ka na ya na ɛgye mmerɛ paa na yɛmmie Bible no nkɔ Exodus chapter 20 chapter 28-10. Ɔse ka yɛ homeda na yɛ no kronkron ɛna nsia ɛna yɛ adwuma na yɛ wadeɛ nyinaa ɛna ɛtɔ so nso ɛyɛ homeda ɛma Awurade Onyankopɔn ɛnyɛ adwuma biara wone wo babani ɛne wo baba wakoa ɛne wafena ɛne wo mmoa ɛne wo ho a wo pono mu na ɛna nsia na Awurade de bɔ ɔsoro ɛne asase ɛpo ɛne deɛ wo mu nyinaa na homeda ɛtɔ so nso enti na Awurade ehyira homeda na ɔyɛ no kronkron. Awurade asɛm nie to 11 onkai Exodus 28-11 ɛna mekenka yi na deɛ kenka yi a ɔkyerɛ sɛ remember the Sabbath to keep it holy no ebusa sɛ enti Awurade ani di saa asɛm yi akyi ebesi na ana wɔyi n'ani afiri so yɛ kenka yi sɛ yɛatwerɛ wɔ Bible mu yi a kenka yi enti saa asɛm yi Awurade n'ani di saa asɛm yi akyi ana sɛ Awurade wɔyi n'ani afiri so. Wa wo fi bi meka so da bi bi meka say yes Awurade ani adi saa asɛm n'akyi ɛsɛ homeda yɛ na kronkron na yɛ kayɛ ebi meka so no Awurade ani ni saa asɛm n'akyi bio yɛatwerɛ wɔ Bible mu deɛ na ne ma yɛatwerɛ wɔ Bible mu nyinaa na ɛwɔ sɛ edi adwuma na ani ta meka sɛ Sabat ho asɛm no sɛ me sɛ meka Sabat ho asɛm a meka ho asɛm every Sunday bia ɛbɛtake me more than 3 months ansa na me di awie. Sɛ me sɛ meka ho asɛm paa tiritiri mu a nanso ɛna deɛ menhɛ da nka ho asɛm sɛ Sabat sɛ atwa mu anaasɛ ɛntwa mu nti bi ɛna wobɛ sɛ wotie firi m'anim sɛ ɛna sɛ ni ɛbɛkyerɛ wɔ sɛ homeda twam anaasɛ homeda wɔ hɔ deɛ a ɛna sɛ menyɛ saa na ɛbɛyi na die ya na ɛnɛma mmiɛnsa bi wɔ hɔ a yɛnuanom a wɔka Sabat ho asɛm Sabat preachers no ya na ebi enema mmiɛnsa bi wɔ ɛho ɔmo fom wɔ ne ka ho a ya na ebi yɛ wu asɛm a ehu paa na emu baako ɛna enema yi a mɛka sɛ ebi a mɛka kɔ sɛ bi a Sabat preacher ya na so bi ka Sabat ho asɛm a ada sɛ wɔyɛ sɛmbakani wɔyɛ teacher ordinary person obi a no ya na ebinom ɛkwan a ya na ana sɛ nyama mmiɛnsa bi a wɔn ka fa ho no ya na ehu papa
na de me nka ni nyina na ade ba ko ani kan ti ase pa se me bete chire mu yi ni ankasa no nyade bi pa meka bi da se Nyankopɔn asasa homeda no de aba da foforo se ebia sabat se okwapa hoforo mu a eda na sabat ne ye no ɛho mmara ɛho hyehyɛ ɛsodie monka homeda monyense da monyense nyina ne ho ne manyina no Onyankopɔn asasa saa ɛda no ɛne de ɛwɔ sɛ yɛ ne da ne nyina mu ne nyina wantinti bibia ɔde aba da foforo mihele nsu sɛ nyango ɛho mmara ɛho hyehyɛ nya sɛ bia da ɛdo som ni mo ɛho mmara ne ho hyehyɛ ne ho bibia no Onyankopɔn ayi afiri fanse bia sɛnka ɛyɛ memenda ɛyɛ Saturday a Onyankopɔn de aba Sunday ana sɛnka ɛyɛ Sunday a Onyankopɔn de aba Saturday de sɛnka ɛyɛ Saturday no ɛho mmara nyina no afi de ɔde aba Sunday na saa ɛho mmara ne ho hyehyɛ nyina no yini so menka bi da ana 2 menka bi so da sɛ so bi kɔ asɔre kwasiada a ayira menka bi da nam de akɔgya ne nkyɛi menka bi da koraa nti sɛ ɛda mbɛde sɛ meka saa asɛm no ɛne ɛmomɔ mpaeɛ a ɛsoma me paa membokura momfa fa asɛm koraa nka ho ɛno na bitumi aboa sɛ da mbɛde sɛ meka sɛ obi kɔ asɔre kwasiada a ayira ɛne ɛmomɔ mpaeɛ ma me paa na menka bi da na ehu paa sɛ saa nsɛm mienu yi a yɛbɛbɔ so yi ɛna yɛka ho asɛm sɛ obiara ɔbɛka sɛ wokɔ asɔre kwasiada a wafom no ne gyinabea nyɛ ne gyinabea ehu papapapapa sɛ obi bɛka sɛ akristofoɔ hyia mu kwasiada a wɔn mo ayera nneɛma mienu either sɛ lack of knowledge sɛ bi nipa no nim die sua anampo ebi a onim awurade sɛ onim Nyankopɔn ehu pa na ni bekyerɛkyerɛ mu ne nti a meka na saa na bekyerɛkyerɛ mu nti a meka sɛ obi ɛka sɛ wokɔ asɔre kwasiada a wayera the 99 enema to den sɛ worshiping on Sundays is it biblical sɛ bi Nyankopɔn sɛ obi ɛkɔ asɔre kwasiada a ana kwasiada asɔre yɛ ɛyɛ marato etie Nyankopɔn asɛm ana enti Nyankopɔn asɛm ɛno na egu so no nam sɛ yɛka ya na mo sɛ sabat ho asɛm ka no sɛ bi ɛyɛ kyerɛkyerɛ bi afa homeda asɛm ne ho na manema no ya na ɛnyɛ kokoo mu asɛm a universal message ɛnyɛ individual bi asɛm sɛ bi a ɔman bi ana nipa bi da bi inim sɛ wɔn gye sabat to mu no wɔn gye die sɛ sabat ɛwɔ hɔ no ebi ka ho asɛm radio so ebi ka ho asɛm television so crusade ase house to house evangelism micro ngofo ani ngofo betena se a omo tra aso bekyerɛkyerɛ omo sɛ homeda ɛyɛ papa nipa eni so asɔre mu nso yɛ ka ho asɛm enti ɛnyɛ limited to ebi a some area bi sɛ bi a sɛnka kumase na yɛ ka homeda ana sɛ bi akra na yɛ ka homeda da bi wokɔ mama bebree mu a ti asɛm a mekan wa wotie me emfa na sɛ da bre individual bi asɛm yɛ baaburu mu asɛm wa yɛn kan no events bi a radio station baako mienu ana miensa ana TV bebree wiase ama nyinaa mu bebree no aka ho asɛm ɛno na nan so yɛn so yɛ kyerɛkyerɛ ne bi afa ho ya ne ebinim ogidie bi sɛ ana sɛ ebinim ogidie sɛ wɔn mu di sabat so a ɛbɛbo wɔn mo bi a betumi abo wɔn mo tumi akɔ heaven to ya ne ebinim wɔ sabat mu ogidie sɛ bi a sabat homeda wɔn mu di so a ɛbɛtumi abo wɔn na afei di wɔn akɔ ɔsoro ahemman mu ebi no nso awo gidie bi nso sɛ ɛnneɛma de nipa bɛkɔ heaven no apamo furu mu no sabat nka ho ebi no mo saa adwene sɛ homeda nneɛma Nyankopɔn ahyehyɛ sɛ nipa ɛfa Yesu Kristo mu gidie no sɛ ɛnneɛma de nipa ɛkɔ nkwam ɛde nipa bɛkɔ Nyankopɔn ɔte ase ne nkyɛn no apamo furu bere so no ebi no sɛ sabat nka ho kora yɛ modin wɔ apamo furu bere so ebi no de no nyane ntina na de menka ɛnɛ yɛ nkyerɛ sɛ yɛ modin na yɛ modin ɛwɔ hɔ anaasɛ ni hɔ atwam anaasɛ ntwa mu no nya ho asɛm na ntɛm yɛ ka ne mu nneɛma bi a na bi no obi ka sɛ saa asɛm na ɔsɛ woyɛ kristoni a wobɛhwɛ ne ka ne yie papapapapa maka sɛ sabat ho asɛm no mɛsɛ mɛka ho asɛm a nneɛma bi wɔ hɔ de asɛm mɛka ho asɛm agye sɛ nneɛma bebree hɔ a yɛdi kae saa ankɔhyɛ nsɛ gye sɛ bi a wodi kae ansa which day
is a Sabbath day. No. So we can Sabbath once more. And so they can say Sabbath da benya. Na asudi homeda kora asudi no say. Na netu one say say to homeda. Na bere na nipa kora efri ase di homeda so. Na hwan na de baaye. Na botara be no de baaye. Hun se bebre homeda ya djuma pa mo fro bere so na. We nyina topic bia ye ga se be fa Sabbath ho asem aka eye mere bebre Sabbath. And afi no so no homeda ho nsem bi won so Bible mu a mis translations bi so ewum e was some verses bi no so amesleding krofo bi sa Sabbath ho asem no yen Bible yi a ye translate yi e bi etwi na say English Bible no some verses bi wo mu a e mis translation and so ebinum nya nhunu ye ndi Sabbath nsem no ebi ho amesleding wo mo na eno so se e ba se me ka ho asem a e be yi esi wo na ibe hu ni pefe dina mega say nyasa wo sori ya na wo ka Sabbath ho asem nsem bebre na mebo ani nyina no ye behwe na ye mfa na say the purpose advance be for the purpose of obia our studies no ye mfa na say Saturday and ye Sabbath ye mfa na sa na fi di obia anti ase ne mum ene adi sua de na yan ehunu se Sabbath ya nkasa no nkasa Saturday na yehomeda de a ena efiada anwumre 6 pm na Saturday no yehomeda no na hyase na akosi memenda 6 pm yesa me kan ko se efiada anwumre o mo kan news no na yehomeda na hyase di se enkosi ibedi sa nti yesa yehomeda no yikipu no 24 hours and 6 pm no omo kan news no if you da nwumere no na homeda no homara no nyina na start ye adwuma enti memenda Saturday no na nwumere 6 o'clock kan ya de suyen ntina me kan sa ya de suyen de emfa na 6 pm exactly na homeda no memenda no nsia no biri mo no na fi homeda no atwam na se eno so ye kai emfa na sa enti Sabbath laws no homeda homara no yini ka anti ase se homeda homara anyangopon ye se ye na nkasa no edi Sabbath nkwa so wa wutie me he no so na me ba sam no so homeda homara ehwo nhyehyɛ ehwo bibia edi Sabbath day the fancy Saturday na ye Sabbath day a ehwo mara no ekekere me nda nkwa Saturday nkwa na ye binding ehwo mara nyina na esudie ni bibia no enti esa da no nkwa na fancy bia edi so eni da foforo bia so homeda ehwo mara no enye kire da foforo bia aka 6 days no aka no enye kire sa enna no enti emfa na se efiada ebo 6 o'clock anwumra na Sabbath ehwo mara no na start ye adwuma ekosi 6 emenda anwumre ebo no nsia pe na Sabbath no ya fe ni wawu no obey dead Sabbath the Sabbath no owu every Saturday 6 pm bia no wawu na ehwo mara bia na aye dead law na sa mara no fa ho bia na no nso wawu ni asie no te aye buried Sabbath ti afi homeda ya sie no ti afi na following week no efiada no asore fra wufuo me ka ko apanda da abere so na ye behwe se ne nyina da sa na tie bia na mu me bie woni woni bi ho ndi won se efiada ebo no nsia kan pa enwumere no nsia no na wasore fra wufuo na aye resurrected Sabbath afi wonyane na afi emra fa ho bia na be living law na afi die afi na e twa na emra no eye adwuma ndi se edane twam pa na afi wawu na homeda na wu ni asie no na ehwo mere nyina no na afi die enya adwuma bi ndi saada no munye no nso enti eze homeda owu da ben memenda anwumre na osori fra wufuo da ben ifiara anwumre no nsia na ehwo di owu ana ehwo mere nyina nso ayede awu unyane a na ho mere nyina sa enyane very good enti fa se wa dwene masa and the Saturday after 6 pm na Sabbath no na law so nyina fa ho bia mra fa ho bia no na wu na ye se atwam se homeda ni twam a na ho mra nyina nso atwam ndi ne ehwo mra no na afedie na atwam na se osa soro bi odi a na ye se unyane frɛ unyane de a na fe ho ehwo mra nso anyane mbe se me bi onyan uhunu ne bi se na ye ka be bi se obi kwa soro kwasi ada wa foma na titi ni pa
won say ade ba ko ni kan je Sabbath day no se twam a na ho mmara nso twam na Sabbath day no ho mmara no ye ememenda na say homeda a emera bia fa ho bia na Nyankopɔn enstande nko other days kwasi ada no ye enstande sa ho mmara no o enstande nko kwasi ada mon hia no nso kwasi ada ye memenda no advance bia nka ye Sabbath na ho mmara nyina no sa ada ne besie eni se sa ada ni twam a ne esi kwasi ada mu a ho mmara no Onyankopɔn enstande no nko kwasi ada enstande ho laws no nko adwada ebra na ukuada wo nyina de wo nyina de sa Sabbath laws nyina no wo nka ho wo nyina de wo ho na ho na ye bubuza se ene na obi kwa so ne kwasi ada wato ho meda na wato because Sabbath laws no se ye fani ye kan ya kwasi ada nka ho kwasi ada ye kwa soro na ye nkwa soro eni ni bibia ye sa adwada ebrada ukuada sa laws nyina efa homeda ho just 24 hours na sa laws no na I dead law na twam eni sa law no se twam di a na edi na chi ba nyina no enye chire wo mo enka ho ti wa wutie mitie ni pa eni sa Saturday no anka sa na ho mra no emban ne other days no enye chire wo mo ni mo enye chire kwasi ada nkwan se Saturday laws na enye chire edaben eni se memenda twam a asa wa sanne ko kwasi ada na na se eni kwasi ada soro kro mekwa soro me nkwa soro eni Sabbath ni bibia ye Sabbath ye celebrate even say you keep no 24 hours eni sa 24 hours ni twam pedia Sabbath laws ni na I dead laws na ye se ewu enye twama bio eni adwada ebrada ukuada sa obi hiem adwada obi hiem ebrada obi hiem ukuada eni Sabbath sem ni bibia ye eni Sabbath sem bia ni bibia ye nenu na hu se obi a maka se eni se Christian fo abusofo hiem kwasi ada wo monto homeda ti ni yo se Christopher mo hiem kwasi ada wo monto homeda ebi se homeda ho mmara no ye nsane nkwa kwasi ada se kwasi ada me yenhiem ye ni mmara bia oba buru mu a ye tere se kwasi ada me yenhiem ana kwasi ada yenhiem mmara bia ni ho homeda ho mmara no nyina no se single day sa da ni twamu a ho mmara nyina na wu ene tire da da wofro bia eni da bia so tumi ba just a day mo ntim o wutie me ye no so pa ye pa ndi sa Christopher hiem kwasi ada o mato homeda na no mo di homeda so ana mo ni homeda so ndi ya no so eni se kwasi ada soro ye etie Nyankopɔn asɛm wana eno na yeguso aye hwehwe mu eni se san enti se homeda Christopher hiem a Sunday amu hiem a maka se enka Sabbath laws no ho Nyankopɔn hye homeda ho mmara no wanfa nhye se kwasi ada mamu nhiem mudi homeda so wi a kwasi ada mamu nhiem se homeda ya kwasi ada adwada mamu nhiem sa laws no di se mudi a ena kwasi ada nhiem a wato Sabbath ko Sabbath laws no ehye sa me nhiem kwasi ada ba Sabbath laws no emban ne other days ni mu bia ene efe filofo efan ne konya sa nsem we free se obi hiem kwasi ada wato homeda oni homeda so homeda so die wo so kwasi ada uni homeda so ana akwa nkwa so kwasi ada uni eno so uni homeda so die just one day 24 hours per ena bi sa na e di keep sa even Sabbath no sa 24 hours ni twam a Sabbath no Sabbath laws no na awu de obeye bia no eni Sabbath ni bibia ye de obeye bia no samu nhiem no ene kire Sabbath no eni ni bibia ye ndi yan na so pa ye pa na wa wutie ni ye pa ndi eni mera bia kire se Christopher nhiem kwasi ada ana obi hiem kwasi ada wa fom ana wato mera bibia sa eni ho ndi wa wutie me ye beko Bible mu ne no nyama bebere ho a ebia ni ebetumi yakova de a the Bible no anka se apart from Sabbath day no ma Christopher bia nhiem na se ma nhiem da hofro bia eni Bible mu sa na so ene ebi da ba sha Bible mu sa kwasi ada soro ye eyem marato na ene ma me nsa ne mba afọ na me ka nwa asem o ene wa so wunya picture na wa so wunya picture no se wo di abesim se obi ko so de kwasi ada wato homeda ene sa so be firi fan Sabbath laws e wo mu sa da bi enka ho Sabbath laws just 24 hours
24 hours ni twam a Sabbath law so nyina no idle law ene efiri Sabbath ne ko bia no homeda ho asem no ene tire obi a wuhie mu duada a wonto homeda wuhie mu bera a wonto homeda wuhie mu kwasia da a wonto homeda just a day na enam so dia as the week ni na akra da Sabbath ene say na wuhie yenye very careful per year pa indi yen hwe nyango pa asem Acts chapter 19 9 to 10 na me fa enha dia kakra bi Acts chapter 19 9 to 10 or say na okohia dem no de dam kan awurade asem abosom yensa me ka free na ho na eba no na so ebinum akoma yedin na ontie no okasa akwa ne ho boni ni pakuo nanim nti ogia ho yi asuafo no efiri wo mu no okasa obi ode tinano sua dem da daily Paul ko kanya mi asem afiso no na ngofo bi na hia dem no ya no waso okope school da bi sie mu se na ngofo ya so school mu amamfo kura to ho yi Bible bre se ngofo bi sie mu school mu Paul okohia mu school mu no Paul wono afi na wati asore ndi okoye no ka Bible no a wose no o mu hia mu da bia ewo da bia no mu hia mu school da mu every day da bia ko se na ka hu bia na Edwana ka hu bia na de Paul o mu hia mu duada wato mara na o hia mu kwese na wato mara na o hia mu bana wato mara na o se da bia every day bia day no mu hia mu da bia no mu hia mu and the makasa Sabbath day no just a day na edani kamwa na ehon mara no so no na twem na nyame bo asase mu na nyame menka ne bebre because mo ncheche mu bebre no a ebe Bible mu no se etia Bible dia ena ne eja se ene no Paul ene de Paul ye no onso woto mra se dan ti ade ba ko a ehu a ye bokoko ne se every Sabbath preacher se ye kan ye crusade ya se ye ne be fan ya radio so no ana se television so no ye mo ni bebre se ye be hwe yie o ye kasa mu on se uhie mu kosia da woto mra da bi ne mo de wo mo ne se obi de kosia na ye Sabbath ya and a different thing no se to pe konfro se obi ka se kwasia na mom na ye homeda de ane ne wo ka se mo fro kra ne mo se wuhie mo kwasia ban de ene Sabbath ne bibia ye ene Sabbath ne bibia ne mo se obi se kwasia na ye homeda de ane nyango pon se eda no ene wo de aba kwasia da de a ene de ne se ho asam ene so asam ho asam kan ye different ne mo ne kwasia da no wuhie mo no nyango pon be se wo se mo kwasia ne wo ani homeda so da bi homeda na twam homeda no so ye twam ana ya se na ho frase eni da ofo na ya hase no nipa hie mu anya mo ngogu na ten se ade ntina na mo hie mu ne mo obu atan di ade na homeda na eda sa ya memenda no wani so ne mo nyakwase eba na wuhie mu no nyakwase na ne de ne ho kra na ene adwa na wuhie mu no ena anya brada wuhie mu no ne mo se wani so ene na me kan se me nka bi da se nyango po sa homeda se ye memenda o de abakwasi ada se bia ho mara ehon se ehon bia mo se ye nyina na fanyango pon ayi abakwasi ada da bi ne ehu pa ye pa na ade ba ko a ya na ehu ne se wo mo enye Sabbath ni no wo mo so ade na mabebre nu a kekeka ho ade atoro sem bia ba ye ka ho so onye Sabbath ni sanzo wo mo so ade Sabbath ni so dia atoro sem mabebre nu a keka ho se o kwa so kwasi ada what Sabbath eno emra ben e kire sa emra ben unzenti eyenye very careful say any Sabbath ni a mum ye mfa toro enka ya asema ye ka ho ene ye didi so a mum ye mfa toro say so enka ho mum ye nka na say the Bible naka eni so be a preacher no ka kira won say why any Sabbath so a wa fom de a ene won fom ye why any Sabbath so a wa fom de a ne mo ka kira so wo ka so kwasi ada wa fom de a ene ni gina bia nya kura na Bible won ti ase because Sunday Monday Friday emu bia ni episode body sia enya marathon nyango pon nim na enya transgression against Sabbath no so obi tia to homeda no just a day and it's a day ni twamo dia number so one ni sa da no so dia na wo hie mkwasi ada na kwasi ada na wo hie mo no enya mpo obu se wato homeda no ne me onsenka homeda no ye memenda no wan hie mu no wan ni so a na wato ne mo ne to na nya kwasi ada sem Mumia mfa ni mabie eni Bible mum emeka Bible because Sabbath laws no Yankopon yesterday enka weekdays no yen nso bebe na timi aboa ye nti so obi kasa
na ɔka sɛ kwasiada muhyia mu a mo ayɛ bɔne ana mo atomra ana enka Nyankopɔn asɛm ho na obi hyia mu kwasiada bi afɔmɔde a ne gye sɛ nipa no wodi Nyankopɔn ho dansekun mu pa ɛna na hu papa sa nipa na ɔsɛ Nyankopɔn anim no na ani Nyankopɔn de hwɛ no na so pa yie pa so ebi sɛ Nyankopɔn ɛnsesa evan sɛ kwasiada somebody kwasiada na ayɛ Sabbath no ana sɛ ɛnɛ nkyerɛ sɛ da sɛ na Sabbath o me mo no sɛ Sabbath day na celebrate it so 24 hours after 24 hours no ewu and the down pro bia baba bia mehia mu bia wonto saa da no wonto ye ti sɛ ka obi ato obi kwaso na kwasiada wato mrade a ɛyɛ mfom so ne mo so odi kwasiada yɛ no homeda de a ɛna na ɛho asɛm nko ɛnyɛ very careful ndi sɛ Sabbath preacher bi ɛka sɛ obi ani homeda so amɛ sɛ ɔyɛ bɔne ana obi ani homeda so ɔmfom ya na wafom ne mo ɔka sɛ ɔkwaso na kwasiada a wo ani homeda so de a ɛna ne onim bi ɔwɔka na wafom mo hia no nso Nyankopɔn asɛm ɛbɛn na obegyina so cause homeda no apamo na ye koso ko ebe hu sɛ homeda no apamo problem ye body anase mo na a different topic o ɛna de ye mo hunu we na tumi aboa mo ɛna medical ka sɛ preacher who is against Sabbath so no so anka no kure mu a won fom na hu pa yi pa hu papa ɛdi sɛ a Christopher assembly or Sunday weeks kwesere mu bia no a kwasiada o ebrada o eduada o kwada o munye bibia ntia homeda ntia homeda kora se Sabbath ho a ntia homeda kora Sabbath kora ye dwuma pamofo mu kora na ti ase ne adwuma obi hie mu saa ba no a wonto ye na ya de ba ko ya ne ehu pa ye pa nso ye matter the threaten on the dangerous grounds obi threaten on the too milika wo ba bi e ho otro no the moment I make us a kwasiada obi kokosore kwasiada wa from wo too milika ba bi e ho otro papa na de say dey wo se mpaboa na wonnam wodi milika wo ba bi a ya bomb ntu aguo na e be pra wo papa so bi ka say obi ani homeda so a wo mfom you ne wo di kwasiada say mehie mo de a na wa from kwasiada no homeda na twam eni obi abati ya hie mo ne mo say yes na kwasiada say anan na kwasiada mmenda no wan hie mo e ho ne different topic man hie mo okay wato mara no ne mara to ne say o hie mo kwasiada na ya bi ne mo nka wan hie mo kwasiada wan hie mo mmenda no ene savansa bi a obi je Sabbath di na mmenda ene Sabbath no mo hie mo kwasiada mmenda na Sunday o mo say hie mo a o mo ye boni ana na ngo na o mo ye bibia tia Sabbath ana o mo ye bibia ma Sabbath ana so mo hie mo kwasiada o mo ye bibia tia Sabbath o mo ye bibia ma Sabbath ne say mmenda nko a ene atwamu ene sinase ye hie mo kwasiada ne abompa ye ne atia ngo fa asem a en Sabbath ne den enye bibia ntia no ne bibia nso ma no ne mo enne ehu pa ye pa so bi ka se uhie mo kwasiada wafom wa na ti se e de sa de obi ka se wo obi a waware na yire wo no yire da wafom mo ani Nyankopɔn de hwesa nipa no won ne sa amara na ma won se obi ne yire da wafom won ne ka tire so obi kwa so ne brada obi kwa so ne kwasiada obi kwa so ne duada wafom ne mo so obi de brada ayi ne homeda sa me de me eduala na eye homeda Nyankopɔn san homeda ndi abaduala de different thing and you're very careful and they say onye obi a minim Sabbath ho asam no de ene edidibisi mebiri no abekoso aba obi a ba kire sese ndine no de onya mfa Jesus say wo kra no agye nkwama Yesu metena wumu ne munyenhwe asam kan yie and Sabbath day no 24 hours ni twam a Sabbath enye dma bia bio da wofro bia di animu bia di animu bia no ehon mara nte chire obi a da no bia betima hie mu yanso hie mu entia Sabbath ena nso a emprise Sabbath so ena ni bibia ye te mo me mfa mesim wa odi asemu no you very careful na me bo nipa bia kokko wa wotie me so why say me Nyankopɔn fa bɔ ne nkyɛw hwɛ ho asɛm ka yie aka me enu bi won so ɔmo fom pa ye owu asɛm a nyame bo a na nso me de ho asɛm ba ebade ye de azaka sie ma won sɛm pa na wodi ama yi menim sɛ asɛm wasira so na asɛm bɛkɔ so wa de hene obi bia bra bɔ mu ye da wase wene Awurade Yesu din mu amen.